kura ebe Mpataapo ewo brekum isi kuropon mara hosem efiri hoba echiremo se wapani bia wanya mfihia no be se aduanan ekro edi a wo mo ede ma yen eyekwaku afriye awra hosem kura eni se esu a eda hono mo no wo mkwa hu papa ye mu se eda nsuo no mom asoso kwadwade muo ede nsuo ye yira fa no anase kwani ofa so kopie mo de afei anensa na betodwa mpanifo ahyase a wo bi se bisanse mo na chese wo ye hwehwemo ede efa hom na ewura wono ade nsami mu nkyeremu ma asamtwerefo de din ede Lucy Jamfu a wono ayode hia Nyame Tease ho bie wote ho wo kyeremu se papa ne de na nko onim ne kakra na emom no na eba ba mu a wanya emfinhia ensia ana chese efri school wa ba obebo na mane se wo ba no wa hunu se ase wo bi eda nsuo no mom ede se wa ye ntententem ekohwe ya wo hunu se papa yi ena demu ya wo hwe se de ne wasie huhuro no a ase wo pro no a na chese wademu a bese ne fo no bese enan eronti eye saa ema wane ekopie mo no wa mo so tia mpanimfo ani abambofo na so emprempre de wo wura ye mu wo mo de akohyemu ewa mukura bia autopsy ni hwehwemu ahyase efrase mekwafuo ma no pay eti ni frafo mbebe dru fie be 3 mete wa na akra be ma Akoma school ni ya ni akra na na tentem ha sei ya fra no godi eti oba ya no ene obeka se odukra ba ya no twa mu ko ni fie eti akirege ana ni nua ba ya Akoma ba ko fe ne lucky oba no no odi ntoma akata ni ti sei no oba ya no was me kwa akwa funu ana me di na tanse funu ba na wantem ha wo kwa akwa eti atete wa na be ma ba ko ono so woto ho na wo ba ono wota afa aside ha me fra na say awudu obi am se kokonu ma ba ma me na danti na wa ma me nu aba ya ma me no say ata ma me na wala won tiri aba obi awuda ensuemu na say wo boa no say ampa na say asama akura ne be kan hwa no nkura ne mfirifie ho ana aba antia no so de beto so no kwasam ye beduru ye na asam ne ye dai eye no kore na di fa na kan be na obewu ye ana sensu kesi eto na anu fia dai ana na twe na ana se na bia de ye ne say ensuo na kese ye tikloma ye ni kwan ye ni kania kese nsuo pa gesi akofa Mpataapo hwada bia ye tie ye ni kwan yo ye kwan ni enti mu ntwa kwan no ye ni kwan ye se ye ma ko school kra ye hu bia nkara ne fa ye ni kania ya ka se asame ma ye dia tuna ni ma se ensemble mo amane ebo ana mame Lucy Jamfu a ede to ye ni mo no konu aba kakra ne ade na so asem nyina to fa bone se wawura no wanya mfihye aduanan ne de kwakwa afiri ye wom ko hu se ne mo eda nsuo mu a ensuo na fa no ma kyese wa huhuru kura ya pora wom susu se wada mu abese enenan ebran santwerefo ye kopiem ho no ana mame fa kwanya so ade sansem to ye nim